Asamasi asante kuna nana no asamasi asante kuna nana kwado yi adom kuma nini o gina papa so tutu ama bia ka kwatwa masa sasa bo eboafo wo se ne wo na ni o worum da de obuom obuo pram na pram ama o ntime ntia no wonye so nana no kuna ade hye abusua ewo asante kuna ene nana matren kunya akona abusua asante de hye no ma ewo kuna ana e kasei yesi openima ne da toso adenu nanu ana ya bere wotia ya de na bebe se agema opambo wonya ne se meche ko no kwa akura enti mpanyi ya mama ya amane no ya tena badwam timsi kan se di kan yo enti na kwadi ya do e kuna hene na kuma ni wotu fo bere mpon enti na bebe kesie mu no na de abuom e memusie fa na ho e medom ene ankura ministers ene asante mantem soafo ene kuma se tasha cancer ene asante mantem cancer na no mo hemafo ama hema no ene abrepon ma no ejesada e ba asante kuna e bejam kwadu ya dom okuma ni a woto so nan eye kuna hene ene woduanom ene kuna adesi busua na sampa enso do kata ko etana nanom ye na ne obiri che kase ebo asante kuna e ma abiri watia wa na so se be bro friends kan o mo ni mu ase na asem kase asante kuna mama bo aye ma aye na wotweda na wotweda mu ase da ana hede e ma mo ne sente eye kuna hene na kwadu ya dom kuma ni a woto so enan woni wonuanom ene kuna adesi busua na ana se fa asda piesie emma asanteman ene gama man ene ankura biara mo se modaje ebabo aye ebra na abedrese agema otoso mienu na yedi na wotweda ewo asa ente epna na kwadu ya dom kumani a otoso nan asante epna ehene utu problem pono no chief nat ewa Accra be Asamoah ewo Kumase Kwame Asamoah ewo Halaland na essay ewo USA akwasi poku ewo Kra Kwame Ajen ewo Halaland omuna na aka bomu ni adamase esie ni kaja ni asede o asanteman Ghana man ene de se de kwa busua kasa nie se owo akuma okonyini akuma obireko ama adekye afomase nana abebere sei dudu obire bia wutu atanaja no wona nwanya chefo chamfa wo cha no matu so no wonya aseda etikase so da ye pay wona na no kraman ni asanteman sei wadi ka die mi o yi adam nana Ghana man ene asanteman ye ya damose henewa Inti okuni ni pa no da wa untu minki kani hui Asum kia ni pa no da wa odini saguni bui Ye diara Ghana reti apinisi Oh yo Ye chi nswe pebre Ye yam sisien Ebo sas Mama yantuwe Ye diara Yati usio Ye diara Yati usiwa Fuye mo Ebane etwa dia Ghana mayanti asempa Ensu yanti bosionka na femba no sena yenti akwa de hwe kwa ndumaja ya kwa ntimfi Odupo atutu obem ponko So kwata yiro ye Way Bobi so ye mo my God Okune ne ko fi bemba Echi mada wasia eso Beti wa haya ene ne penny food na tise Local Council of Justice Asofo ni akebia na yese no so enti esi ebana Ewa beti enana ene ne penny food na asheba desa ene na wokide amonchi je na asheba desa Osana nanu adawrona wa mo betu ase nyamesa so for mo ebi akaji awo atwa o nyama do no do no ya so Sema wa beti nya sorry na kwa sorry
na yɛde ho ahyɛ Otumfo Nyankopɔn nsa. Titi nyikere okirino sɔfo judo denara ɔyɛ denara wɔbɛ tinye onya neba kwama ketinye kirino seso yehu denara tirino ketinye kirino na Kirino, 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 Papa Mo, Bonnie Mo, your fast, Damano, your never yasim to say, and never my half a pay. Okay, so we used to name but you know, Radin sanka we my na ma wakide enya krabebe e wo Yesu din mu ampa koso kamo pai enya na wakide e so nsa se wa rage kuri ya mai radin mo ma baba ti wa ka ko na e musu radin pa mai en pai woni se ma uchumi ma moti eni ye chi e wasida tawas o Yesu Kristo din mu. When peace like a rain, but and my will. When sorrows like sea billows roll, whatever Yewusu ayumu Awurade enti etiasio yewu ye Awurade tia amedie minimse midimafo etias asafo Awurade enyunyam hene kedi amponyankopon anapai uma yeda wase ishrawo ye okese ebisa wanu asama ukano edi ntrum ade kire Adam no ene so apam na ya na otwetwe enye yie enti ya de otenten ma yewra ya da waseda amen eye ni penti ye ndofo ye maame efri mu a na akwaye esun ene awerehwo Awurade anapai
wasɛm sɛ nhyira ne wɔn a wɔwerɛ aboɔ na wɔn a wɔbɛkyekye wɔn werɛ awurade kyekye yɛn werɛ daa ɛnkanka yɛ nana kuna hene kumani kuna du yi adom a ɔtɔ so 9 awurade hyɛ ne den daa awurade hyɛ ne den daa ɔne na bere mpɔn a yɛtwa ahyia yɛ a yɛbɛdi na wɔtwe da yi awurade hyɛ wɔn den daa adehyia busua awurade hyɛ wɔn den daa kuna man nyinaa awurade hyɛ yɛn den daa woyɛ onyankopɔn tumfoɔ ɛnɛ na wɔtwe da yi yɛpagya ɛba w'anim bisa woyɛ kokoromotie yɛsɛ ahobɔ bi a ɛnyɛ yie enti ɛne da yɛsɛ sankawie ma yɛn awurade sankawie ma yɛn wona ama Joshua kɔdi nkonim ti sankawie ma yɛn afei wɔn a wɔfrɛ akyirikyiri ne mpintɛyɛn ba mehunu yɛ akama akɔkona yie ɛyɛ musu awurade pagoma yɛ daa obiara ho ban na fa obiara bɛduru asomdwie mu ɛhyehyɛ nyinaa yɛde ba w'anim awurade di anim awurade di anim na di akyi fisa wo ne alpha ɛne omega ahyase ne awie nyame ɛno nti ɛne yɛde wo din hyɛ aseɛ yi owura dome yɛn daa awurade kɔ yɛn mmoa daa asa woyɛ wei nyinaa ma yɛn a yɛde wayɛ yie ɛne waseda ba ma yɛda wase sɛ anɔpa yi akyekye abusua nyinaa werɛ na wahyɛ konaman din abrɛpɔ a baayɛ nyinara awurade wapepa yɛn ne wamene na wama nkonimdie ayɛ yɛn dia yɛda wase sɛ ɔtie yɛn mpaebɔ wɔ dɔba Yesu Kristo din mu amen awurade mpaebɔ ɛnyɛ wɔ soro yɛwɔ ntiɛ wo wahene mmra na ɔpɛnyɛ asase so sɛne yɛwɔ soro ɛyɛdade aduane ɛfɛ ɛfo nsɔkyerɛ sɛde ɛkyɛ wɔne ayɛ kɔsoro yɛfiri so afei yàmẹ̀nà nti oyi na yìí nti ẹtọ soro sọrọ si na yìí nga so sanaba ọ̀nà ìdí ase bẹ fà wà pẹ̀ ẹtọ mu ọba kan yẹ mu ọba ọdẹ nyinaa mu ọma ne nhyira na n'ahapon ẹyẹ yẹ nkyẹfa ọma asoge yi ẹni na ẹyẹ nyinaa ẹnẹm osi na ewie yẹ. Nyame gya nyame ɔba nyame so nkronkron bi mu amen yɛbɛsrɛ na yɛapena ase kafa no wɔasrɛ
Amen. Amen. Yele right so we na de water. Chire kasa. Dede wo. Are hoda e maye. Na be brese adimai. Na momya mo yansam che nyame mbonyam. Se ohima ba Queen Elizabeth ba e ba Ghana. Waba president waba otumfo ho. Wa mnya baabi a ma sanyini. E kuna. Momyanka amen. Ye bompa ye danu a ye de na na si ye nse. Enema na ahye kureso nyina anya dai. Efiri wo na enu na ya dance de pese be twon adwene ba. Se onyame ye yiri firi mo anya dai. Sabra mgira ye nyanti asese na na be se wo hu. Efi se na ye hwe kwai na be duri lendi. Na me duru ko ma se ani drama me na kla. Se wo e ko. Na ni pese se ni uzi wo wa me ni se go ti. Na o mo ni ma bo Every moment it's nas. Every shafo no, o si kai. Le duru fie bi onu ma no ai eti owura ye duru no so no sikani. Ebe duru no so no se me metena ana efie bi onu ma ai. E no se send sikai na sikamu. E no ni ne ko ani ne frɛ tu ya na mo. E ko chi o ma foforo bi so. Why you been on put see castle and a what nas here? A what now? What now? One, a bedroom, Nifedium, who is run away. And as if we are, your penny so ever fear. Your map of what trans here, big ball. Yes, can you feel what you are run with the Pia? You was it, hey, I found a camilla ready grandmother by day. Mama fa wo fi so mre tu umre edura unam hinani a wo be dai e be fa na na hima na mika se binya ante ase me fi land na aba me sako sise ya nemo mede nyame ase ama na hima se onyame som e na odi beti kroyi ansana na ebe dia pa bo e koso ye se be tire broma bompaye ini so for methodist ye tia be biara e paabo ade am di jam no se mum ye fa paabo enta na nachi mum ye ka amen sana abebre se di no why dai abafode ogwodie bibini bi awu a ye tribute se ye corona we na obi na ku no ene but ye ka se owu wose onyame osise ka ho hallelujah we de ni awe dai so wa nyare amu a ubenye accident dai wa nya accident e kwa ubenye nyira awe dai eti we need that mission free one and I know New Zealand obi twitwo kremofo eh sorry aduo no ne akum Ethiopian airline a TV ye nipa say 157 and now medu ye no ayesi VIP bi ye dai epimi ade apesa pese dem unma wurade afa wurade ye dai na ewuo no enye aforobode e maye mo bi anka ge amen sabe mo be nyina so nyina ho na yenye sidin sima ba ko ye mfa nkai na abebrese Midi makumeme yese nkuyama wo Midi makumeme yese nkuyama wo ense kume Midi makuma ebeye yese nkuyama Wadina kumeme yese nkuyama Nana bebre sesi Wadina kumeme yese nkuyama David nyamie we we
Ejawa ba wa so wie na twama. Efie drosia e na ade hira no. Papa hira no. Uye no de sie. Udi kure e hye ne nsa. Enne wapon de dwuma. Onyama dugu e na ase kedi. Ya papa se palikila sie maye. Papa usi trabia bebrelo we de fie eti na brabrese ni fie ewrade wasiesie amano. Ya papa ye epeja na nakuna inisho sa ya peja atragonfo nyina se manana ewe emfa enkwamra so ebi no wadi a ohwehwe ewrade kwai ena ye ja creation sa esum no wo bi awura kroma ene ye sawo dwuma nyinara ye sawo dwuma nyinara ye sawo dwuma nyinara
se bora ba aye no na yo wa ni so ba o ti o ma ye bora di rega de ma ti ma bo di aye no na ye so ba o ti rega de ma ti ma bo di aye no na ye so ba aye yo ti ka wo bo akaga ka wo bo ega wo wo na ba aye no na ye so ba e wo ti ma ye ba de rega de ma ti ma bo di
Yeah.
kiri de be yiru
ana sabe amo eduha kaya ere ma shakuza sabe kikadia na nakumani na eduha afa be se die me ni di oni ama da fe mo no o tu fo bi mpo na kwadu ya do ko ni eduha o eye mo eduha akra do wa tia no masa de wase die me o wo no da ma fuzu tu wa kan ya no die o kwasa se bi ese bi o bi Kadi ya madura o. Akadura.
Nana, say ya, you don't be seven cats. Wow, you
for esie enie atete for ba muso mutimi hwe abusua na nasa na omonko omun sika e wo 2 million omun wi ana omun wi omun srada eda so doko enaka mienu ena ensuo enaka mienu se da tete for esie enie ye beje ntia dase buru dase nyama nana ma chame for ma da wo me buru me se mawura midra hama obibini black man wada the company ye set mineral water and sabia so benya bia no bia so no na efiri obibini ensem atu ana prokutu ne nsem ne fa ba ye nana wada wo ma na kwani sabia obibini ka sa wo ni wada wo meburu bisam panyi se na moto fa mu ankame na te esanti ne na abrewati wo tase no di na wotwa na sa de hone so so bedwe no so bi amoni choje nguase nti hone ba wanti dia na nye esanti wo so ba yo tan se mo no akasa ni so set mineral water adaka makoma dio 20 curtain wo hene wada wo so na efa so wa ho wo le no onwe ye wo so tan nsem eye bukutu adaka to so nyansa apraje wadaroma atu so abawo atu enso adaka to so nyansa wanu so ebidu wase de eburu ye de so chinyemu no de amaye na wo de atu yapo ye wi ye se de obini kasa kire wo ni panyi so kata wo ni hu ano kwan ne santi obtane se kan sika million yenu wo de taso apraso bu ebidu a wo de aka abrewa ti aka no pesike ye bagenti wo heba dase buru dase nyado asna fo mu ni papa ye ti na ona obibini ase emaye yeda stage na ye kai mo se something bi eto eba eye kona health center womo en ato something a omo be chia nana so the MC ya pacho krafo na e wo kran ya wo ya MC wo so ame do tabu bi na wato so mi ro pecha me na wada wo ma betro bo me na na ko na tu ya to ku na ya wato so na ya ti ka se de ti sa to de ni na so ti sa be down na na je na mi sa fo kan sa ka ya wo wi we sa be ti me wo na bu sia se de ye ti ka sa cho we ne na si wa ka be be ti na sa me mi sa fo kan sa ka ba ina bu sia ya sa me ba wo pra ma cha ya be ti cho we wa se lu ka se ti wa to sa ma me ya le do te ya sa ma me ko pra e na na wa chin da wo ya wo mu sa mi sa wa ka ba ye na ti na sa fo kan ta ba de bu sia se ba ya ye pra ya se o wa be sia u fi a sia ne no me no mi pra great no minor that's your nature. That's so. That's not a good yo. What is happening? I don't want it to. I'm the problem. I guess I'm not a family. I didn't want Papa. Was not come. Yeah, another year. I'm not gonna see 3 million. Now, day. Jamie, Joe, and Sina, everyone on the bush. You know, so I don't know. Me not want to say, Pio. Somebody else with Jamie. Yes. That's enough. Said the Zombo community, Kuna, Ona, Amaja, Kura, Honina, and it's Jay, Onoma, and Mama, I'm a vice now. Yes, and Papa, yes, come on, and I can't about this. Yeah, I will hear me. What's the way I hear Papa, 1 year? What's the way I hear Papa? I'll be people. I'm gonna see. And Yamana Modi Benning and Washington, then you Papa, one of them who let you know. Miss Samu, then gentlemen now, and from MIA. Yes, Samu, Madama, Sini Papa, one of them who let you know, it's very near fact. And with Messamu, make them want any activity and from MIA.
madam me buru mutia na che yewura sabe nana tapamaire isalemu nana sabe woni dwuma wochia nana tapamaire isalemu oso aduya wochia na wacha me from madam ma bijana me jama kwabo sadi he kwabo kumire wala na maame ne busapanyini ani nanani a wosana ama eba panyini ene busaka ina sadi he kasani ana wadaruma wodi asomgo de ko benni no ana e kwa de ba enne ana so play wo na bo to se se bi buru wantiri na ne edom na me waye yeso de busua ka tene ho se penyi so kwa na tsem sani antuma de echi akraso ba tedi ka utarisa de sample sada akraso ekunu no ekasa ekyeremunie aya amadu fie kunu efie kwadu kunu rutu kunu amadro wa kunu Gladys kunu womu nyina se eyo pepe baako yanyi na nyuju a ye de tumpata ye be genti ye dasi dasebru dasenyama asidafo no Mr. Safaso FM Medium Saje Millennium Promise wajuma for Accra ani Kumasi ekasa ekyerewunye omo abecha fefe from so muntimi hwa usa no monko omo baye omo kita omo SM opepi edu eye 1000 Ghana cedis omo wi ana omo nwie omo kita ensure ma enaka makomako edu ena minerals eno so enaka enan enum aha eniti said the night what do I for a cassette emergency yadasi that's a yama say madama you mama Mr. Nat madama said the Life Chapel International yeah cassette wuni and then I'll be waiting na what da Life Chapel International ya buy 700 Ghana cedis can this can million paako akana somewhere the midwa what they aka abrewa kanu pesifem you tell some you can watch you can cook you can sprite and also adaka mako tobacco you have cut it now madam machame for empemo na entana na sadie na got calling for a kasamo you tell some ya sample petu na madam mebu ebiaso the midwa mon fancy bibi enchana na ma se dibro moti apaso ye said the another quarrel kasanye yes ya baya na wadawuma ye tensem kanisi kan 20 million pipi adienu na 2000 Ghana cedis na wadawuma ye de kan san ho akra so me do asem de buru wo di akata abrewachi na wotwere yi mu e de do wadawuma etawachi bibia mu na wadawuma ye be je das buru na kwani autosoma nana you afi wadaruma tiele said the one kasa batma apas makahema woni woni abema kwaku dadi na hema ana na hema ko na se me chia na so okrakura said the apas makahema woni woni abema kwaku a wa America bochimemu ye kasa nie yes am padofo na fon kwa yi kana no anya na yes e ba ya na hema and I am not a famous in the dance. Get to the BR 10 Caniscano, $1,400,000 Ghana cedis. Now, Madame, most of you are one day. I'm a met to the mamma, give me a bar. I cannot do this for my mind. The baby, that's it. When I cry at you, and I'm out of you. Second, the man, I'm just going to say, let's see again now. You'll see me on and on. Now, let's show it. I said, the pennies of the running time, Sunday, 20 agility. Now, why do you buy out when I'm some sentence? Where they can, there's a country. I come out my project with us. They don't want to see this in the Kaya. Let's see if you actually do it. Why do you need more million? The sentence in Kanisaka, 2 million. And this is 200 Ghana cedis. Let's see if you're not sure. I'm to my money with the supervision in the bar. And then I can't participate. Countries, any books now, we are getting our city South District. There are schools in
continue now. Honorable Bobie Boahe, Honorable Dr. Bobie Boahe, Swami MC. So the whole country got a ceremony. Madame, what was Santa Betsy? Former coordinating director, Central South District, Mr. Andrew Snami, Larel, Bodruha, Oba Alexia, Nana. Join another match, Mr. Mufaso, and family. All the cameramen, one who can't come out. Said the local council of churches, Puna, Omo Ekasa, Echemunie, local council of churches is say, Oma Bomutimishia, Sanomonko, 2 million, and you provide Yanye, Yafaka, Ikuna, Inform, the emergency Adasi, local council fire there. Pia Yo, Nana Chamias, Montier, na Monfanto, Nana, Emma, any Abyssinia, Kunabusia. Sammy, Bijina, Ekasama, such a South District. Affair, if you just a East Consuency. Now, over district here, the Dinko, and a consuency in Dinko, a Abram one, a bit baby, a Hamqua, and a war. And I feel so. We have a man, baby, I am MP Oba, MC Oba, education director Oba, and Mama, so I know. Now, already my aircraft, we have Marco Di Gabayan and Fee. Mamma, over Ashanti Virginia, baby, so I am Casa of Power, such as South District, and Masu Dia Dewa. Let us a man of Bobo Mapa. Somebody, Vigina Emma, honorable with Cancer Board, or an MC, any district assembly for the 24 year. Sadia Omokani. And I am out there. Miss Evany Ebra Edikaya. Or he may be a appointee away home, the minimum and America. Nanahima, your trouble, Yana. I a painful come with you all said, Debbie, the enemy great, Ebu Maya, I was at the Southwest, Nanahima, no government appointee home. You might be a year, dear, I give you a year, dear, such as South Arabia, Nanahima or Tirubi, and a year did Medina. Now, I am at the Sabo Kuswa, a year, you know, a year. And so, I pay for say, I saw one Yibia, and so called it. That's the Samo, another one. Yabaya, such as a South for SCM. Or any other Roma. Pejauti, now said when you see a Breneso, Yania Brepa. Yabaya, you cry in some, in so, a mineral water. And Naka, Makumako, Edriasa. And Naka Edriasa, 30 cutters. Now, when soon I be a bill. And your fellow go a boss in Perotic, raising Pesset, raising Pevena, with your tongue so be a bit of frafra. A fay, a yet mineral, and then a sort of wooden tea, and by bad or some tea. Saying, I'm a 4 town of Macohona. If the mineral channel and Maco, mineral so a loom, a yet can catch a patch of so many none among her wine. And also a Naka a loom. A fay, Nana him at Bia. Yeba, this is a sub recording about 5 years. There be Umia Kaya and Nano.
eti e ba so esa kwe nsem snap so pentu ye wie so na ye wie ye sika etachire ye million baako mienu miensa enai enum ensia enso 7 million bafo bibra we de ye de etachire na ye de tutu pata na asa de eye MP ose na oni ha asem to no kra no ye pe emrase bedani a ye ni ko gina ama omamu nyina e wa brochimem no eye ona mo bisika sa bodu ene ye yini se onko gina ya nem e wo United States of America gina wa America sisi a wo no firi oba ye wo ne kala na kura blog no da so no de se o firi a o se ato aso akọ we ye ka se bisu de atwachire se de eye na na da kwa kufa do se ma so nte no eye da ro ba na wa ha afa mu amode do ala gu de be se mu nyi bie na do na ne eduane ba fom eye sa obi a ho ba kire do na be short eduane ba fom sa ye da ma se afei eye anabu kakale chamfo ono so eno na le kohye na na ima de ono na ba be no fo so ba ya so graze opepe mienu enti aka wa na opepe enkro ona bo se de MPP for executives ene before ba ya de na mo pro mo yeah na watch 2 million ene security na Ghana citizens akra esi uswe ene dua o dia so na ma America president e be nyinti to wani nesa se de ade ato ne ene ono ne yeti no na ye tran fosua asoro so ba peni wo so kita ne 100 Ghana citizens Canada no 1 million na esu so wo wi e no so ni e esansa na no ba na eba na no ade bibi e be gufom no maka bibi e de akira na no ene to kita ne sam snap ba ko kaseje na paso awo ye na masi ya mishnam ya premier o America e fe no say babena na mire ene na busia e kasa e kira muni e na aju ajumo company and it Northern Mines. Get a Famunya and Sana Barnesa Ketua Coffee Job Company and it Northern Mines. Sadia and Penny for SCA actually Urano. Also, Mobaya, Yura, Obukumus, million Bakumi, Numiansa, and 9 Num and Sia and so much and Kro, a Dubakudumi, Numiansa, Dunum Dusia, don't so, do what you don't call a Duno, a Dunubako, Dunumiansa. Aduonu nine, aduonu num, aduonu sia, aduonu son, aduonu moche, aduonu nkron, aduasa baako, aduasa mienu, aduasa miensa, aduasa nine, aduasa num, aduasa sia, aduasa son, aduasa moche, aduasa nkron, aduanai baako, aduanai mienu, aduanai miensa, aduanai nine, aduanai num, aduanai sia, aduanai son, aduanai moche, aduonu. 50 million, 5,000 Ghana cedis, 50 million. Coffee Job Company and the man ready one check in the bio cash 50 million. The Baja open air corner and I have beat to Queen Udi Mono. You know Coffee Job on the Babla check come on. Quasi coin you now 1 year. Also, no for you, Coffee Job. Bema Coffee Job and not was it. 1 man penny in your door. Bema bought your cross walk. Crying said, what was the answer? A senior cadet Yasida. Coffee Job we are crime a gun for. Won't tea your coin in a year. Bema Coffee Job why bio. Nana crying and penny for was it. Coffee Job in the Yasida. Coffee Job, I want Fedia. Nana was a piano. Caterers, Omane Omukuku, Omana Sabre, Omadria, Ombama, Nana Yaku, Shadamasi.
Boni Kakarani and Axiani. As soon as you can afford by here, yes, Nana David Kankan Bodu, Tano Dumase and all, the Dolphin Paul, Abasoba and Japaye, and I'm not sure Mr. Mosa from us from Biamuntina, a bit and Tuna Kumanini. Nana, when I would decay you, a year phone in our aeronum, Nana Kumanini Hokani, Bill Asamoah Hokani, Chief Nat Hokani, Nana Kwame also Hokani, Nana Sai Hokani, Park Sipike Hokani, Nana Aji Hokani. And I'm your name, Charles, Ekeni. Said and your four and what tree, Ekasa, Echemunia, Omo, Ayeno. Omo, I say, Omo Baya. Omo Timaro, Mukunusan, Omo, Ebasanye, and Adomo, Adi, a com, Ebedi Womo. There's also some person come to Muntino, a mineral water, 100 cartons, a Nakamakumako Oha. Soft drink, a Dokodoko, and Nakamakumako Ediasa. Any case near April, and Nakamakumako Edu. Anna. Drop drinks and nakana makumako aduasa. Non-alcoholic wine, 50 cartons and naka enum. The mood. Science na Guinness and naka mienum. The mood. Na mots and naka edu. Yeah. Omu kani nyina bomwa ele kuma ni mo afefe. Omu wi ana omu mie omu sinta sonko enante. Sabi kwachi ade afa ye disika eneye. Omu kika bomu no, omu ensa abodie ewom. Pare million edu million. Poly Ediosia, 6 million. What put you see? Me would have been a soon why I didn't know me more penny. Yeah, why I didn't want to look on money. Yo, says the camera here. Mammy, the matter the Casawa. One of our Casawa. And no Elcree. None of them said, and Yama gonna fight here. And Yama free baby, I say, I'm gonna ask my Abuna Sama Bantancasia so. I am benching a boyfriend from a Minnesota. I am Mr. Martin. Was in the wolf for sending pound. And in Nana, come in our toss on 9. 1 year bar, as soon as Bam was my name for Abafana to one and I'm serving. And it's in a bench in the poor. I had a Martin. Nania Bressa Crodom was in a
de wo chopo de tuna ha ba go so woni no ene wa ka asem bia wasna ya da na da kase to na no to da na kra de go sia no kwan na hema wa mai waso ben na hema ko ye abamu what mademfo atuma fom no afa no akodi asase ase Mr. Martin se wojina ha na wori wabusua ne na nanu ahema afo asuo ne yenya wo mo mbeso a wokita asuo ene kamako ayo Baltic mineral water asuo mu piesie ayo VOLTIC Baltic mineral water adukura mo nsuo akona won mo nya adofo no mabeso a enu wokita ayo ne kamako aduonum ayo 50 good boxes aswa dafe na bench na bo wo say anybody else that to make it a champagne papa B sisters you must come forward here and turn yourself your place what's the work it on the champagne papa B or champagne ya ebi ankoko was many a present product anybody else that can be mama te many me busi fragrance amai ya ni abre esa sanade ya diemia bamu what madam for atwa pramutai anontina ya ni abre sabre benchro boa was in the champagne ya wodoni was bafwe tie na wonu wabusia monchama do for fratin bentaya abawo aswada ame na sai na no ima na for when you are singing out that na didu bibi said ya Mr. Martin wana na busi free agwa samai the kwasi piasa na no amini na no mati approach akoko dudu abri bin ma woni sika dia acheso said na no musie wasi dukwi ahema afu eba ya nyina da na no munye na munchebi mawo branch no boy wie ya wani ai wasi komeni timi na tosra so wa bra pia ne ajan kana no anunti ayo Dr. Martin wasi obaya ayi sika tati ayi akwasi broni some money cash kudi laza ligiri ata I'm talking about money here sika wasi wakitana some 200 Ghana cedis awa the tie and ya menyi na echi ni amibidi jumadi ya mutami wa midiani ya suna bako swete wakode anu meni every kumasa bo shamisi maesa empty and everywhere you go in Ghana I will go with you when ya ma ya sanu kufefefe ya mi ana mpesa sasa ni eme ani eme jojo obi busasi aribi kwa ribi aba Mr. Martin so kabra na no mapanye kufa ba my Ghana obi Ghana my friend Islam anu wadi ya kwa Kenya na no for asif obesi aye beti nchoyo namu yati Ghana o mani ya mudi ayaye ho ani ema we nyina to set free education dia wo hia ni adade ya da mase ama
ahyɛyɛ ɔda no nso ɛde dɔ abodom ɔda roma ɔma bɛtɛ wɔkye kama sɛdeɛ ana no si ni sɛdeɛ ɔtumfo asampɔyere ɔhene bakɔdwa afodoɔ ɔsi ni na wadeɛ no aka ase ɔkɔfo sɛdeɛ ɔsi ni sɛdeɛ na nyame ani abrakɛse ɔno so ɔsi ni ana kokoso hene wafɔ kantankrakyi wafɔ akɔbiahene ana ampɔsakwa ana hyɛdahene ana amakyibare ana esasi bɔntemfoɔ hene ana barɔ hene ana heman hene ana bɔmfa hene ana dɔme abrahene ana mesɔm hene na wada adeɛ bɛgya bibia a ɔyɛ biara wowɔ bi na nnɛ sɛ wade wɔafira to a ne yɛbɛkyerɛ asa apropria nsɛm asa akɔ wada ma ebi nsi da sɛnɛ na no sie no ɔmo nyinaa so ɔmo baeɛ a ɔmo kuta ɔmo nsɛm ɛyɛ 200 million 20,000 Ghana cedis pia sɛnɛ ana no sie no na ɛyɛ ɔhene ba akɔdwo afodoɔ tumfo asampɔhene ɔno nkoa ne deɛ ɔwɔ mu 50 million ɛyɛ 5,000 Ghana cedis sɛnɛ na no sie ne sɛ wada no magyeɛ ne sɛ ɛduru anwummerɛ a ne sɛ nana no mpagye mu a wada no ma wode abɔ paa ama ɔhenkwa asesa nkonnwa no sɛnɛ nana no sie no ɔma yadeɛ na mompere wɔ mo mompere nana no mo mompere wɔ mo ananom pia yɛda mo ase nyame nhyira mo jo na akyerɛ me fa wada wo ma na kumani wada wo mɛkuru tie me wura nyinaa ɔyene bakɔdwo afodoɔ ɔse sɛ ne ɔsi no ɔtia ne deɛ te sɛ bafa ne fam ɛno nti ɔno a na gorɔ paa a ɔte yɛ a wabia no ɛnnɛ ɔso ɔde ta wakyi dwumadie bi a wɔbɛpie biara no wadaroma na ɛno so deɛ ɔseɛ no ana yɛ adeɛ na mompere no yɛwɔ na kumani wada wo mɛkuru na mekasa me wura menya ma ɔtumfoɔ yerenom sɛdeɛ ɔhene yerenom na ɛkasa yi yɛsɛ de na apɛko pɛ ɛne na ɔbrɛbrɛ sɛ asambere wanya akura no wɔkɔ ɛne na wɔtwe da ɛne ɔtumfoɔ abrempɔ naa wɔ ha sɛdeɛ bi ɛsensen na wɔante ɔtumfoɔ yerenom di a sɛdeɛ bo no ɛkyi na ma mo baayɛ yɛfa aseda ɛma mo sɛ ɔmaame da ne sa bɛkum so yi mo nyinaa babɛboa abɛbiɛ kama yɛwura dama se papa afei so dɔfo ba yɛ nyinaa yɛwura sɛ ɔdama se sɛ ba yɛ babɛboa ɔmaame da ne sa bɛkum so babɛboa na ɔyɛ gyina se sɛ ɔbɛyɛ hyehyɛeɛ ɔdama se papa afei so yɛwura sɛ ɔbɛsɔre sɛ ɔde akwansɛ ɛtaa toɔ ɔdama se papa Minister Honorable Simon Osemensa waduru ha wadi enum etu numu wakyia nananom no ama nananom ne abusua sante nyina yakɔ no ama ɔmo hyɛden ɛnu ti sɛ muhu na nananti ɛna ɔwɔ ha Honorable Dawase yenti no nana ɔsɛsibe berima katekyɛw wɔne nana hema ɔmo kita ɔmo nsɛm 200 Ghana cedis sikadada One Nanama Ampoma, Ashanti Regional MPP Women Organizer. Omo beto santi acha fefefe. Omo bi enu say opepi enu 5 million. Eya 500 Ghana cedis enye. Na ye fa ma hempa ye fa ka konwa. Emu from ebeje ti adasi. That's every na ama. Yo Sika 300 Ghana cedis. Sika dada 3 million cedis. Chief Nat ensu so. Then Canada abafuna. Ofa so na omo ye da mo sinyame oshira. No, kumani wada wo ma me wura tie me
sɛ wɔgyae na ɔtwa so na ɔba nti nana yɛka sɛ ɔbɛduru nansa ne ne yɛ ɛna ɔtwa so ofiri kra tɔ ɛna ɛba sɛsiɛ sɛdeɛ nana kasa bɔdɔ ɛbɔ afɔseɛ no ɛyie no ɔno mu na te ayikɛtɛ so ɛnti ɔsɔ baayɛ okura ne nsa million baako mmienu mmiɛnsa ɛnan enum esia ɛnson ɛwɔtwe ɛnkoro edu baako edu mmienu edu mmiɛnsa edu nan edu num edu nsia edu nso adu ɔwɔtwe aduonu 20 million na sɛdeɛ nana sɛ yɛka kyɛ mo hɛ sɛ nana da no yɛde kɔ akyiri kakra bi a ɛduru sɛ yɛnyi nana kora hema no na yɛde kɔ taal ɛfiri tanhyɛ ne so ɛbɛsi ayefia nana ka sɛ bɔdadada wo pena Ọ̀nà ọ̀sùn ẹ̀nà ọ̀sán so ẹ̀yẹ CEO ẹ̀dí mọ́ Ashanti Gold Fields CEO sáwùrọ̀ ọ̀nà ọ̀sùn kan ní wọn ọmọ bá àwọn bẹ̀ jam nana ẹni ẹ̀bùsùn ẹ̀nà ọmọ ẹ̀bùsùn ẹ̀yà akọ̀nà ọmọ ẹ̀ṣẹ̀ mi ẹ̀dá mọ́ àṣẹ. Yes, I will be so.
ɛno nti yɛ a na wahyɛ wo ho de na nakonadu yɛ adɔm kumanin a ɔtɔ so 9 na nakonadu yɛ adɔm kumanin the 4th ɛbradu sɛ wɔkɔ na ɔkɔka asuo amammerɛ ne amanneɛ kwan so no ɛno nti mesrɛ saa berɛ a no na ɛkɔ wobɛgyina nten paa ɔmane abrɛ wɔn sogya ɛsiane sɛ wɔn ade kɛseɛ wɔn de pɔ kɛseɛ ɛna ɛtoa yi wɔn adeɛ nyinaa ɛna ɛfra toa yi nananom ahemafo ɛda mo ase paa na wɔbɛtena ase fitina no paa bɛduru saa berɛ nananom ahemfo so wɔyɛ adeɛ nyame hyɛ mo actors and actresses na meka no sɛ yɛnya sɔre yɛ ɛdeɛ yɛte ano a yɛagye nsabɔdeɛ no ɛsesa no nsia no a ɛma yɛgu so no yɛda so wɔ ha nananom ɛda kɔtɔ mpo na ɔmakɔka asuo kakra sɛdeɛ amammerɛ ɛkyerɛ no ɛno nti yɛda so wɔ ha Yeah.
kani hui asum kiani pa no dawa odini saguni bui ye diara galeriti apinisi oyo ye chin swepebre ye am sisien ye bosas sempa esuanto yanti bosionka na femba no sena genti akura de hwe kwandu maja ya kwantimfi odupo atutu obem ponko adansa ya so kwata yiro ye